Enyum we ya me be hold your tears. Papa no ne friend no Agya Opambour. Ufri Djka pramso. Na ye nyina ye nim ebra Agya ba so Ghana fo ma ye de ese bi mpredu asa ye dia be ne firi tetena besi ne enu nti enya me nwanwa se ukotogo kura na Ghana fo ma bi timi tu kwan firi oman mu si ekotogo ni akwa akobobra enu nti sa time Agya ba so Lagos ba so na Ghana fo ma presi ye beko bebere na akwa wo mko ebi hu kodi nsenseme ebre ba se 83 Nigeria ban ka se Ghana ni bia frama fo nyina nko ekurum na asama meken se wo fa bi ko bi a eye abusa no wona na bi ko bi a eye abusa na asama to Ghana fo ayakayaka de amane wahaw eni abenedi a Ghana fo ma fa mu no na nya asem keto a eye obi ntam kese ebesi ne na enso se de bia meka no asam ya ye de bo aduane so asam cha ne mu ya no na efirim na adwumi a me ba be breaking it down de ama we Agya Opambour se Mewu me de ka Agya mo nti abusuafo me yade aya mo nhweme awra wo sam ne se na maami ya wote efie ho a wo sransa na wadi wo be wu am ya bobosia amanuane abu na yi ase ama hoho aba abedi na enso bra no ono ankasa te ase de no wo fa adi kura na edene papa bi tifie oba bi obeda wonya enu nti sensu oto a papa yi ni kete no de akose petom baabi oda no ensu anwina gufa ena nchense no nso eso abubo ntokuro enu nti baabi oda na ankasa no apart from so oda nsuo mu no ensu osan tohwe no na ensu anwonwasam ni awrehosam ne se papa we ba bewu amia de dan fefefe ye de nwira fita ye de na to dan a ahoho beba abehwedum na enso bra no ote ase no na onya baabi na enu nti Agya Opambour se Mewu de ka Agya mo abusuafo ya mo nhweme abusua dofunu titru ne Ghana fo titru ne asante idofunu wote ase aye town unya wupe no aba ba ye dofo sanse ye de wo bagi sika enu nti abrantie yi se Mewu de ka Agya mo nti abusuafo mete ase na wasam hweme mo ma mingu ansa ebra ma amene te ase a abusua te so yade obi ansi wankwan kohwe ne da o kuma se wenum wankran o mo se kwan wa na enso bra ma amene wu ye no ye twa plane ticket fra brochire ese sika ebede da ne fefefe benu akono de aduane o te ase ne wonya bi nie ede ma amanfo di ye ekosie no emi ese twa plane ticket esa kwa abrochire abusua dofunu wote ase ya no asiesie wachi wate adea na wode ka wo mabra wo ho ye wo mayie di wo mani ne dache yesi obi babua mu asu ente se wa wote ho ne ni su firi wani ase Agya Opambour Mewu me de ka Agya mo abusuafo meti ase yi eya mo nhweme Mewu me de ka Agya mo abusuafo emi ade mo nhweme Mewu me de ka Agya mo abusuafo emi ade mo nhweme Mewu de ka Agya mo meti ase yi me yade mo nhweme muma mingu ansa maba ya hwehwe ni mu afrafra nkofo bedime yi ase aduane agye me ho nsa kotomi atwene wabra meti ase na hwere me wansidi oye sa nyame betua aka abusuafo ma me di awrawo metu kwen makotena baabi aye ntena yi ena dia me Ghana mem mabetena Nigeria mem
Anabra State yo, Onichame Mewu na mewo. Missy me frigana mem, Makwatira Nigeria mem. Anabra State yo, Onichame Mewu na mewo. Mebusia fama media rewo. Majeja ngrani amanfue makoto jem. Oh. From pen to fire. From pen to fire. From pen to fire. I am way. Minimi na granga manimu nanga na madame muswa. I am way. Minimi na granga manimu nanga na madame muswa. Mewu midike jamwe buzie. Mewu midike jamwe buzie. Mewu midike jamwe buzie for me adia monremi. Mewu midike jamwe buzie for me adia monremi. Mewu midike jamwe buzie for me adia monremi. Ajuma Opambour no. Okay, hey, me feel you. Djka. Ozima busia fo ma me dia areho. Metu kwa betena ba bi ayentena. Areho sem ene se. Enen kwofo bebre na tete kwofo binum ncha ya kayaka de ne eye wo mo. We ka me abranti awaba. Safu ni human nyom no. Ayaka dia yede ye nkofo bi ntine ne nkofo bi etu akwotena ba bi a wono mompe panyimfo nso se ba bi ayempe yetena ne hia ababa wa ne ho ntono abrante ne ho ntono esan fie pressure nti ababa wa bi de ne ho akowura wade ense se wura mu abrante bi penkrata enu nti wate ababa wa bi so abrotire ne wo ye na ayaka de ade a wontimi mfanya ne ba enu no de ye be ma woda na chie ebusia pressure to se ebusia fo ma me dia awerho metu kwan akwatena ba bi ayentena obi a me firi Ghana mamu God wa hatimba wa bibia wa ha mansuso amakora nso san wa ha nenso esansi ya hunu ya ho so hwe ne tutu ye ne basa enti no ba betena Nigeria mam na America no nya asem ne yenka ke Ghana ni ba nso etu kwan firi Ghana ha wa nko ba bia so kwan fa Togo zanso mana nkasa ni bibia de ma ne ma makwatira Nigeria mem doze busuya ed mame dia awerho madwadwa nkrane makoto jem ebra na mete na meka asenye abusuya pressure nti ye piamia na tukwan ena kware ena yesei ena wunyini ye piamia me kwa ya na makoto jem to say from frying pan to fire ebra na me da frying pan no mu no na me ho hyehye me na mi hwira dwane mi hwiri ya na mu sasa me da gyenum ti from frying pan to fire osi ayamwa minim dakura aka manim enka me da me ho so ayamwa akukọ nim se beduru bro nyame akunu a enki esi November ma na nka watupi afa agyan ko aboko ne buru nyane twema no waba ti ayamwa se onim nakura aka nanim wada ne ho so wone nam ho sa na yedna ye buru nyankwan sa na nipa bi aye obi atukwa akwatena obi ma so sabre ne ho akodin senseme oye ne ho hwenye yie ya chiri obi kakra obedi enti ti ayamwa minim nakura aka manim kama da me ho so kama cheme japade kura de ama me ma kama yeme nsamanse wasi mewu edika ejamo abusia me yade amon hweme mewu edika ejamo me yade amon hweme mo ma me nyade na honsa mo ma me nguansa ene ya me da ho a me yade yi ena wo samo keka mo nsa ase na ofia chini abofono
Yani ye asomesi ye kata da Djka kama. Nipa wawo nim katato. Timpanyimfo sa samado ni ayeye bia biem. Asamado eni ayeye bia biem. Wan hwe me ne na de sika ne to ma Mewu na de ya afefede o machi mankofo bedi aduane bobon san kese ma motam ade siesie abusuan fi a mekọ minhunu na maba bedamase ti asamado nya ye bia biem ebra me ti ase am yade ebra me pe bosia ya adwuman ebra me de nkofo ma ba wiase asabre wo ho kire wo mu ena wasa abusuan ka mo bo me dwetere kakra na nka me de hwe wo mo ma me nkono madurungu mo ma me nsa akonfo ansa me yade amon hwe me enyum we wa hunu yento asoe ay bi na nya ye abusia de misio abusia de mi go asuna abusia mi go da mi atumi ni awrawo atumi ni nzanu me abusia de gra wansi mi yawa yadama somroje mi sadia na nsana me no mami medidi amu minati amu mi na nye Mewu mi diga jama busie Mewu mi diga jama busie Mewu mi diga jama busie for me adi amu nyami ngao Mewu mi diga jama busie for me adi amu nyami Mewu mi diga jama busie for me adi amu nyami ngao Mewu mi diga jama busie for me adi amu nyami Mewu mi diga jama busie for me adi amu nyami Ozia ye bi na anya ye abusia de me sen abusia de me kọ abusia ne me kọ asuna abusia me beda mu atome ne awreho atome ne nsanom abusia de grawa asim ye me adame asomrodwe me so de nsa na menom ma me medidiem me nayem me nantiem ma ye bi na anya ye di a ene Mewu me Djka jam abusia me yade amonhwe me obi abusia ne na etwe obi abusia ne na eko obi abusia de na esene eka abusia mi nko na nka abrante ne kura wowu afiri wo so ne nkokọ enso aba ne san ahweyi amanya na de na kọ wie sa situation ne mu ya pe chese ya pe didi aye nkofo bi ti pa bobo nwum ofre ne se nyemania eye me dese kofo bi wo hanyu wo mani o ya pa de ne ye de aye wo nom ti abusuan ne eko abusuan de ne esene no kamafo bi akura ni mu dia ya no asem emobo kankan ne se nane agya wu agya wo waye konten koro na ada abusuan num emframa bi ebefa bi ana de wo sene wasema me medidiem me nantiem me nayem obi maame wu ye ne agye dan ya no maame dam firi ne nsem sa ablante ne na abonten papa bi wu ye ehwa na abusuan ne gye agapade ne nyina edi firi ne yere ene ne mansem ti sabre enkoda na dane akotwifo abusuan ne nkofo bi twe ebra na maame ne ni kunu edokoko we inche satana abusuan panyi aka ne chacha so kwa yi akese bonsa akese disika no fa nkwada na enso enne ya papa ne wuye no abusuan aka ne chacha so abu ne ntumam akoyi nche so okwaji koko nyame mfa abone nchew obi ne yire ne ma bresa ebra brantie ni di awreho ne yire bebo mamane mo de hie ni se mo amfi no mo gya ni nyina to oba ne so oba kukodrufo otwa ntomasi ne bobua ni kunu menne bema no aba bedi yi bema ni di yi na abusuan si eba ba gikumase dan ne nkran dan a bema no esima na yire ne ma
Eniema ekwoso ewie we ase no so wan hwe ya wonte ase na to da wodwene ho anu se tie nipa da sani kura se ne nyame boye edofunu chen nipa enu nti so obi tie ase no wowu a ya hwese de esi bisiesie no mesi adofuru fira kire ne menche ne eba ni aba behwe no ifira kire ne mpinche ne aba ni aba behwe no nanso bra no yare da ho no nipa mpempem ankoma ya begu na yi ase no emu num kura nsi wa ma mehwe no sa ne tie ye Gya ka say yi ba na de nka buma ba obi wu a de nka buma ba yate you pay money transfer bia na wo send this car at the free US Canada the Ghana application we na use download your phone so na use me promo code no Djka CCA download it never send this car wo send dia discount bebre na onya no app ne dos na so you pay ene ni amanfo nyina yi ne befua wo send dia use me promo code no Djka eno na wo use a obinya ska kakra e dia account sika ho dia wo send dia brand Ghana so yente ne kapre channel ni Djka Nyan Support TV Djka Nyan Support TV. You say me meye high life no na me ba Preslan so ono so e de need ni bi e de abremu someone say ababa we bi wo channel yi so a she's very good me da mase some jebre na mo de hwe me Fantini Bar Restaurant Dubai u Dubai ne empatem baby asa wo pe Ghana aduane adia o se o pe Fantini Bar Restaurant e ho ne wo so okope bibidie fufu banku emutu apesie kokunte diehuo any Ghanaian food you can think of okwa obenye biadi me that's it a crowd